according to me, mama, no say, I want more deep pa, why any say, or war bar, or to be chairman and no more din. Okay. Near the to Afrakuma. Afrakuma so, drabbing this year. Then drabbing sewa, Upiani, and drabbing. Yes, Santini Online Radio, the number one in all things Asante man. Culture, traditions, and people. Tune in and enjoy. Abrason say the dwumadie yato din nananom emre esom bio me Asanteni media so dwumadie ne kwa pro nananom a esom Asantema nyina so ye de wonom nyina bakosem ne bibio dwumadie a odiboa Asanteman echechire aprobom ene ero bepie mu ewo Asante Achem Agogo a nana dwaben Afrakuma sewa kusi obo adum a Asante Achem Agogo oman hema ebedi nkomo afa Agogo ehun na mesho dwumadie kan ye ho Facebook like dwumadie shema fofo ensa enkabi adwencheni ko sabi a comment section no follow page e de ama YouTube nso ye ne sapa pepe wo wi a no subscribe page e de ama ye suti na dankwa me enam de dwumadie wo chia me e de ama Africa mo ye ne na ma eni nkomo na pia o wa ye fedo tro o wa ye fe That's adum na ye ne nkomo na udini de emu odu pa odaruma amamre anasa bakosem bi e wodin no ho ana ai me nananom efri papa free dwaben. Okay. Enti yetu dwaben ehindin bia wasi abeye we will be ofia ha. Okay. Buachi we will be ofia ha. Ya sapon we will be ofia ha. Oserhwede we will be ofia ha. Utu osrebo we will be ofia ha. Na mi papa free a friend is saying Odumase Kumawu Bodumase. Na me mame according to me mame no say I want more din pa to mo breye. Etin papa ye ni say owo ba o de be cheme nananom no ama mo din. Okay. Ne de be to Afrakuma. Afrakuma so dwaben this year. Na dwaben sewa Upiani and dwaben Afrakuma. Okay. It's the history about my name, you know, the free dwaben. Madaroma. Sabe pepe. Na my but that's the pan within mun shemu a wode amantiere wunyinemu mofra bremu nyinemu a de be see abrabe di ade no so net say ma me ne papa din ni ade na one net say Me call school no. Near friend Charity. Okay. Papa dey ade into Charity ade. There. And yeah babe shran confirmation no. They say any obi anfa brofo din baako anka ne din ho. Enti na me mama adafo bi ne efe ofrimampon. Na ne body Mabel. Okay. No training college aha. Nti wo pe masemo to the sense the needing can Charity no ho. Nti efe me Charity Mabel Adai. Okay. Charity Mabel Adai. Okay. Na eno achi ne besesan ye like me ware ye me kun di. Nti me dia Charity Mabel Adai. Okay. Na me fie din to the dwaben Afrakuma. Na me na no wuye na me di be kan ho ye sewa no. Na Afrakuma bia so mra na de. Kusi obuadum. Okay. It's happy pepe. And it's school no so. Go school I grew up go school wa ha. Me school nyina me ko wa ha. Agogo heya. Na haya me we elementary school no. Na me ko secondary school. Me form 5 wa ha. Na me try me O level no. E na me ma me no dim koma ni nua aye me wofa. Me papa ba. Ani e friend no FEO donko. So donko obia nim no kranso. O kanshi obia nim no. Te ho na me kotena yeseka. Me try me results na ja. Me dey akomanim. Ona ma me na need education ho pa se ko seka. Me kwa to the sense like I say, me nko biom. Akwa apem. Enti no me kon kran no. Na me nim of a cost kakra. Enti no mo be bank bi na friend cooperative bank. The ho na me koye ejuma. Okay. The ho me koye ejuma no. One Saturday bi Saturday bi anso no. Eya ye marry bebre onti ye che.
every weekend obi ayɛ aduane. Mm. Nti bi wɔ fa adamfo bi baa hɔ. Ayɛ me nana kwaku dua na ne lawyer. Ne friend lawyer ɔsɛ tutu. Okay. Nti ɔbaeɛ no ɛna mesi o me wɔ faase ni o na ɔpɛ adwuma ɛna ɔsi okay. Nti yɛante ne nka na menya adwuma wɔ cooperative bank. Okay. So na fi bɛn mu asɛm ne yɛkɛn. We were school 74 until 1975. Okay. 1975. Okay. Until 74 na mkoya adwuma wɔ cooperative bank. Kakra. Until 75 no mu no. Ɛna menya adwuma wɔ Black Star Line. Okay. Ne wɔ Black Star Line wɔ shipping line wɔ Ghana. Okay. Nti mkoya adwuma wɔ Black Star Line. Ni na nkran asɛm. Ni na nkran, ni na metin nkran. They say me wi agogo. Nti me kɔ m'anim. Nti no mkoya adwuma wɔ Black Star Line for some time. Na Black Star Line no, the department na me wɔ no. Na mo travel department. Okay. Travel session. Nti na any all lines ni na ɛyɛ adwuma. Nti no every year bia wo pɛ sɛ ɔkɔ abuche 100 times kwa wo sika nkwa. You pay 25%. Okay. Na wokɔ. Pɛ sɛ ɔde ship nso so kwa. Ɛno so yɛn ya free utumi kɔ anya ade. Nti hɔ na mpenkran na betena ya ɛyɛ adwuma wɔ Black Star Line. Asana me too akɔ m'anim. Okay. Ti na na nto aso en ti kodru abrochi no. Na wa anko bi. Because you know, we started age 75 no. 75 na no. And I wa lawyer say to no. He was a diplomat. Okay. Tina afi no foreign service no or the friend say or ambassador of Geneva, Switzerland. Eti o ka che me say nka. Me jay adwuma no na nka on farming school of languages. Na me ko e bilingual. Na ni me say satan no ya kola na utankwa da high. Me can't say me publish bi atam o ka so me go school of languages bia. Eti no ma anko. Okay. Ama me na nanom bu fui pa ma anko. Decide say metra ha ya na fe. Metra na me hu ha yina na me say o dabi. Meko. No be na beka. And then ya can also ya na say wa meko a. Wa pe na pa ene say America. Or US continental US. Meko a na maba. Meko a na maba sa till 1984. Okay. Nti 84 no mu na afi me hu say dollar no modu. Me so me say me si dan. Me say me di 30 years na ka me si me dan awie. Okay. Nti 84 no mu na me so kire. Na wa pe me resign. Na me stay in America. Nti ho na me ko ya me yi adwuma me ko ya adwuma wo hospital bi near friend Maimonides. Okay. Or Brooklyn. Yeah, adwuma be say 2 years. If you are na come nim kakra me ko ya adwuma wo Columbia Presbyterian Hospital. 1984. Yeah, I'm quite young. 84. I was with now on till 98. Okay. I'm a fee. When they were New York, if you are by JFK Hospital or New Jersey, they say me move around. If you are by Mellenbeck, I also New Jersey. Eti me free Mellenberg na be Princeton. Princeton is my last stop. Eti Princeton and then also be Princeton Medical Center till 2013. And I'm a adwuma ho no ma to say the media akunwa. Okay. And I hear as you to me travel chain ni akunwa. Yes, I'm team out there 2013. Yeah, media akunwa 2011. 2011. But me say you rakwan. Me ba 2012 say rakwan say you rama me kwan. Na me ko pack me nyoma. Na me ko retire from adwuma mu. Okay. And son na metumi aba. And no say okay, ono ma brucha asɛmte ne me ko boaboa me ho. Aja, me ko boaboa me ho 1 year no. Eneja, April so ya na me say ne ma resign. Until May na me returning to relocated to Ghana. Okay. 2013 na. Eja me go kakra me di
akonnwa yi na yɛwura se wontumi ni akonnwa na wontena aburokyire nti agya mekɔ a ne maba mekɔ a mekɔ medical check up ne nneɛma bi nya nketenkete a mekɔyɛ wie a ne maba na for the past 2 years ni na ɛmu sɛ yɛayɛ tight kakra nti mempɛ sɛ medura because last almost 2 years ni a mekɔɛ na me kunu frɛ me sɛ yɛwura de me aka 25th anniversary committee no ho nti ɔwɔ sɛ meba nti me rush baeɛ nso ɛbɛyɛ adwumaden ɛma anyonyam ne nkonimdie ɛbaeɛ nti yɛwura nti na mete ha na da room nti na mete ha na nyɛ ɔno deɛ a anka ne yɛnka obi bɛ salata ɔsɛ ɔti lɔ ka mekɔ na ɛwɔ nkɔmmɔ no deɛ ɛdu na ɛmɛ dɛ paa na sɛdeɛ ahyɛ sɛ na wo ka sɛ na nka aburokyi koraa deɛ wonkɔ na wɔkɔ pie mu na afei asase bra bɛdi adeɛ no aso na ɛdeɛ na mpɔta na woyɛ wɔ hɔ a ma woyɛ sɛ afei de wobɛgyae koraa no asa abɛn akonnwadie no ɛbaeɛ no na yɛfrɛ ne sɛn me nana mma bebree nso so wɔ US me nana kwakudua na ɔwuiɛ a nana sapɔn baeɛ nnipa no bebree wɔ US a me ne ɔmo wɔ hɔ ɛno nti na ɔmo frɛ me na ɔmo se na soa wote a yɛ dɛn na ɔmo sɛ mete a yɛ dɛn sɛn sɛ me nana wu me prepare na yɛakɔ akɔyɛ na yie ni aba na ɔse akonnwa no deɛ yɛmfa ma obi a wa ne yɛde bɛma na ɔmo sɛ me kɔkɔdi akonnwa ɔsɛ ya wa ne yɛde bɛma ɔmo sɛ ade nti ɔsɛ wa na me se akonnwa no kɔ akɔdi nti yɛ wadwen I'm like ish me a megye me dollars yi agya me twetwa me ho bɔ me life wo bɛgyae de sidi ba kɔgya yi ɛna wɔ sidi deɛ sɛ gyae na ɛwɔ I'm like me because ɛna m'ani so ɛhye no ɛna baabi nso a mewura I rather sɛ mɛkɔ sen sɛ mɛsoma wo bi na ɛba kɔyɛ ade nti mekɔ na waanyɛ ama me a no sɛ wa ya na mehu sɛ nya na menya na sɛ ya ne anya ama me but me a me nature no mempɛ I don't make third person and I say me pay mediator bia me a me come ade a na ye mama na aye ama me nti it was through your friend is saying me na number no 82 they push me in and I feel me the many to na before ade no metumi aye me answer me hwe say metumi ade we metumi let me give it a try metumi nti Inya a bold a be send to me aye. Nampa so by God's grace. Na me ada room I don't be nye ma hoodin na ye rade hoodin. Me hwe ne o ma rade aya na se se. E bro ma dwen ne menti. Mia Santini Online Radio, the number one in all things Asante man. Culture, traditions and people. Tune in and enjoy.